Sompa TV market yapo Sompa de M-I-N-G Sompa FM and TV Nebema Oheneyere Eni aketiapa Nebema Oheneyere Sabra boy mo dakini Be natural suna dear winya Nebema Oheneyere Aketiapa so kamu Ema aketiapa Papa wa fidi neto Sompa FM and TV Why Yasin Sompa mani jeni akati apana unu warada Sompa de asit neimunu Ema akati apa Ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo Biti sam ni ejasu sem yina Sompa de abama Sompa FM Emaketiapa Sompa TV Oheneyere Sompa TV Oheneyere Oh, wisdom ni bitie Sompa FM he Sompa TV Nonum abo apaimu ebusuafo yema munyina jo niema makwa abastronko ha eye Sompa 106.5 FM Accra ebrewie dru se hot bite kase bo na chese nonum pe mo pepepe yede eba besomo no ebre asose yede eba wakwan mu na eye Leicester Company Limited a womo de yas toothpaste ene ne brush aba edwaman so no womo ena aso kase bo no asene ya yede ensem no ebremo Sompa 93.1 ewo Kumasi enwumre yi womo so efabi ayiko 100.9 so ewo Kumasi hono madam for radio ewo Paris France abrochimem Sompa 101.1 wotakwa takwa defo so enwumre womo biemu den ewo 103.3 so techiman Sompa 106.1 so sunyai fo so etie bi ewo 98.9 90.7 eye Sompa Enkranza enafe doma eye Sompa 101.3 FM Kingdom 106.1 so ewo mankesimu a enwumrei wo mabiemu mu omanfo wo mpotem ho nyina so ete kasebo no ebi wudi koda no so wote enka wo Sompa FM so Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra wadawro maudu ho no mo a yesero so be like ye page no na wa share follow yen nafa wadwenkyere no eto ase efa mai kama YouTube no eye Sompa FM Live www.sompaonline.com ehonso okwa ubenya ensem ni bi na wakenkan na enye Leicester Company Limited nkoa ene so yasne Sompa obi basa nyame yadoma wo chinechi efiada yede eba kaneshi no ebre semu yebe ka ho asem ede achew time herbal mesha etidie duro tatashe womusu ekura yemu Promasido Ghana Limited fo a womde onga ababua enuane noa womso kan ye ho afei obana wadi 9 years ekopim emfihiedu 14 years wo ye oba no Faneco health facility biara eben wumu na wontimi enkowo HPV vaccine ni bi na emwa apomuden ho nsem Midimafo Herbal Center so Dr. Time da so eno no wose brapoku asemayira na wonfa ebre ento yade no so entu ase Jos bread and pastries fo a womakofa Jos hot cake aba womso ekura yemu ena afei 21st clinical womde annual free widows treatment program aba wakwan mu no womso ekura yemu enwumrei ebre ya efatamu no yebekom na yede womo ho adwaton de no abrɛ kama midin
ede Adwoa Asare na enwumre yi ewo hot bite so no ensem a ye ba bedi hu enkomo no ano oden mo beka yi a na wotwe a etwa mu ene ye betena kasafidie so enwumre be ye saa time yi pepepe ene ye bebo mo amane se arehusem bi esi ewo gomua apam ya eno no ewo emfimfim mantam no emu ya na eye abrante bi a wo mo kira oye farefo ya sa adwuma no ano wo ye na edin ye beto montene ene Samuel Ama anhwe ankoyi nam woposo na emom akwada no wadi emfihia no edumiensa 13 years a wono so ete empotem ho ye frɛ baabi Manford ya eno no ewo apam ho na wo fayi ebo modern koto hye akwada yi eso se wafa ne sika na sika no ahe na wafa owura yi wose ahyase no kra wo ka 100 Ghana echire wose 80 Ghana afa kra de yenko bisa no wose 60 Ghana cedis enti na owura na kasa no won hye da hunu asem no so na wo kompotam ho a edin adodo no a enim no eni kofinyan na kofinyan oba ye Facebook page ne so sesie ya ye kasa momra Sompa 106.5 FM Accra ye di videos no agu honom kofinyan emfonyini ne dafa ena bia ya wote said ye eho nom esifate ghetto honom no eho so ye di video no so atofa ne kete ena ebia dem honom na kofinyan ese akwada wadi emfihia dumiensa no afa ne sika enti no sebe empenifo manimu a wo renatika na ekwan ya kofinyan ene akwada ne fa so no na akwakoye arehusem pi akwada ne kiremu a wo papa peicha pa ne chewo se anka wonwu ne mobo no wonya ne mane konsu kofinyan antie ene woni akwada na eye de wo beye akire ena aprosifo ekokire no didimu a ene ye kasei kota ewo Cape Coast wo mo akọ asetena ya ye de asem no ekopie mu ewo honom no he ana nana aba kweba nunu wono ene temuafo panyina wotena asem no so wosisesi ade kofinyan wo mu bisa ne se aso eye no kore se santansa no ayede eyantam ne komu no wo yeye anasa wanye kofinyan ama adwuma na anye den amfa ma aprosifo no ne atemuafo ne kora ehwa no wo ma ne nsa so no wasu omiwura we die mia maye enti ehwa na judge panyini se wagye atom so waye no wa ma adwuma no anye den ankoye back and forth dia ene we kura de atufo bo emfie du 10 years wonko demu e na wonya adwumaden emfa mo aban wokọ no oba bie mu a wonko chi akoda wadi 13 years enkoto ne mo na emfa ne mfa sa akwan ya no esu nti 10 years ena ide ama Samuel Ama ya dodo no a efre no kofinyan se wonko da afiase nti ye kasa de anka for prisons eho ene de kofinyan akwakopie na we no aprosifo nkrata no a wo mo ede bai sa asam ne di kan kwa wo mo ho ansa na ebe kokot enti na sesa wo mo issue official statement ewo ho na wo mo manfo nyina ehunu se eye no korese asem no aba wo mo nsam na abesen akokot enti ASP Patrick Bentum wono ene kasamafo ede ma aprosifo wo mfimfim mantam ne nsa na hyesa nkrata yi asena wo mo kokot no na yama ne boni kwaku adama no wodi akire dendenden wono ena ensem no enchire mu nyina no ewo no ya obetimi ede abra yenti ye hwe se ye betoto nhoma na kwaku atimi aba homa no so na ye ne no edi enkomo ama bibia atimi akọ enkan enti kofinyan ne ho asem eno no enti Cape Coast High Court womoko asetena no ene ruling na womde aba oba ye Facebook page no so a owura no ena ne mfo nyini eda enchen hanum sei abrante 49 years papa wa hwe wowura yi se de wosifa da Facebook ya na wodi sa enyamra nsem no ya na nsem no bi wo ho a wote sa no a na akwakoye asefem na mpepi ya no manfo bi kasa wei ebekwa aba police case no wo nam ho ene wo chena ye tu ahyeda ye kọ nanso we die ankwankoye sa long process ni bi kura ankoye long process bi asanse kofinyan wo je ne mfom so to mu ntem enu ti ena ene Adwoa ipuma kwan mu a empenifo te ne dwam no wo mo se ankafo prison wonko na wonkotwa emfihia no edu 10 years na wonkonkoye adwumaden emfa emmoa aban
Yanko ahomane so kwaku adema ene court honom wono ena edi ehonom akoniaba na amanebo a ewo honom nso no wonfa ento so eman kwaku ti menka amajoe meni ala ma so ye gidi se ompotem hoboko irade adom media ya boko wa ene mudi court no nsem no chi amokoye official statement a free police for ho aba ene se kofinyan no efie du 10 years ne de amano eye no kure emu nkyiremu a ewo ho no ene de wen yo meni aba mena wase na woti etemu yi na ejese yebo amane yebo bi efi apam no no ewo eye gomwawe mentine mu ewo mfimfiri manche mu ase ekrobi a apam ase no ye friend no eye mfo anase adwoma udu apam junction na ya de se uya apam kumu ono otra apam ape na chese achempo widu sanfo na chese adwoma anase manfo ekura no ngwagite dinwie no eho ena sameya me no ka sei abranti bi a ye friend no eye kofinyan ye de ebetuja enia na ufo de ma no eye Samuel ama na utedi eye kofinyan papa ewo 49 years na ye de betuja say wakwache abawe dia wonya 13 years ene uti 13 49 mu dia de mfiri de bubruja ema watu abawe mu na pa me no ka sei enye asam ketwa ne no ene nam so a eye gomwa apam approach for extra grant in purchase central regional police command Cape Coast womo ebeso grant mu edin koye ya dey say samri am no ka sei womo de abrantie akwa kojina eye asedi bia ne tere court ema otemuafo a me no ka sei na etie bi mo no webua abrantie kunfo emechese we daily no se onkode fiase na kwadubofo a ode asem na ekoko DSP Daniel Gazo ono na etire mo se eye owura kopinyani oyo obi a ote eye Manford na okopo wawo mama kuma ku du ba ku emu yiri mu nya makuma ku mienu na owo geto ewo eye Manford promu a se ofre abayiwe se omra metin quarter of your time famre no na bawe ekoba ya no born allegation se we wi an siste Ghana city and I just say or train question get na get no owo eye chairman hall owo kitchen any in the secret room any one sometimes be week or more red any bonnet there ho that na kopinya ni edi ni duma edi sade ni hu ni na duma ewo peninti ofra mawe ya be 20 me fan di into the 13 years and of born allegation say we need to take Ghana train question them ho ampani apa opinion abrante asole NHS otosha abofre kunju no so enya sam ketwa atupaje atupabom freke NHS obugu akoda no so na bra oye o says abofran from ano then all culture of na de na tira opa na 20 Ghana bia ye 1 hour internet na de mi from na abofran tira mo so no kra do nye na oni kra de so wa fa ne siga on de o mesin ko jis kan e woni na ho embre no embre akobinya ni buso o ye na de mranti a ne boy so oni omu to wi no video o so mu video fama no e je se wo mo ewi ba ne sana je se asem eti abonti e ni me no ka se de ya de se otemuafo abo eye kofinya nkufa sambe me ne ka se de wo mo ejeli no se onko de fiase 10 years na o re be bi abrante kofinya ni geto no ewo no ene eye abofra ni fie no emu nje na wasa o emu nje na wasa kra ejeze enye asem geto na ekoyo fa so a one abofra no eda ye no o ma abofra no ebutu ho ai se okuntu ono ntina abofra na nefu eda ho ida se odifa na chi ene ejeze ogbogu mu sa ndu bisa ya na ejeze amane bono sa na eje yo na said na woka no emi se elia yedi kan e de story ne baaye no na ye nim de baaye kura akoda no okohia kofinya no se wona mpotem won wo che na che se wo kire mu a papa no ne soma akoda no
se won koto ade mre no wo bae no accuse akola ne se wo wiya ne sika nye sa sa pepe na se abofra ne onam na arewo se ma wo mu kra ne se o ma me bu fom o ma me ebubu fom an se be ka fra se be ta fra se be nyaado onam kra na o twini to ase enti ne nana abofra no ne nana na se o twini nchen na amanbo kra je abofra no o mu di bri nzama ba e kra nche nzama na se watna no class 5 enti oba ye no na se omo de na kwa to school mu a ogina eye class 5 aye kan eye P5 no e ho no je nto de na o twem e na ko finya fra no nti no ene yi omo de ko nyina de kam na o temwafo no omo bo no kwa duwe ye no e na o temwafo no e gisa ne se asemi e den e na wo ka fa ho odifo odibim an odifo obetia tire senia ko te ye aye kan no e na o odifo na dia ni ka se wa ya dia pa wa ma meduma na simple amame na o se odi for na ndom no opa sel eno bi se na ande nji eno so hu akwala no na kire se akwala ne wo ya na kono ne wo ya ne no me se dia ogu ni pa sheke ne to na basa tutu ni nai no na enya se ngi se no de se e ma ne nkwa mo nyina esole ye na ontimi ya mo from the life abre ni mo na e wo se utimi born allegation the one they so say no you know say with me born be this and we ya krana o tire bu say ukwa sha we like krana ye mount so into 20 Ghana there ye 1 hour no or the 20 Ghana ka ho mana ye 80 Ghana into no on 4 rounds straight I said about like ticket no with me ni na correct kwaku one say yen shadie ene wo mo ema sentence no na kofinyan ne countenance no net say sen na ne tebia ezifatie una hu nu bi woni mu ana say na still no a ono de sen yo mu bi sa no na o se oni bonsam na ye no already no wa ya tu na da enti na de gina ne de oni say kia na ke ya de a o be sign it abeti enti no wo mo tire ne say onko de fiasi infin maku edu na onye jumade enka hono na obeba no wo ze meyi for 49 years into obeba na say 59 aha into no oya normal I say onam but we say na ni ma ya na say na ni ma ya mobobo kakra nanso atopedi e bi be ko wo mu ampa atopedi bi be ko fiase sana ndi kufinya ndi na ya ntene ne na ife ne ma ye bobo ba obi e wa asen we die ai so be ke bia we ti ko wo ku gwa to pambo ne dia e wo se wunya ho asote okay baby awugina no wadawro ma ubetimi atwe ho kakra e de aman na se nkrofo bi di nkomo bi we akire na interrupt ye nkomodie no nti se wo ben bibisa no watwe ho na se de na wo ka no kofinyan e wo eyire no mu mienu na wo se ne maye sen ne mani ye maku edu na fobian fata ba ku efim enti no aka 9 na ne mano mema nkoa maku 9 ne yire mu no zuye mienu wei enti nkwada no wa bo adwuma pa asemu na moko court no kofinya no no wo lawyer na mame kofinya amfa lawyer ma o onu ankasa na chese onante ne na ya no ebegina ho wamfa lawyer dia na abusuafo ne ko hobi se kofinyan ne yere ne ma na se nunua no obi ba court ho after judgment no sen na abusua no wo mo react me ne o ka se obi eni wa otu ni nine ADC court obi na ntempa yenya ne se ne manum bi no krampo etu krumu ho esane se senia obapa egu omenimu ase no ontimi enante krum na exercise ne mfefo entimi ntwetwe ne sa enti ne manu ba ko nyenu bi krampo na etu krum ho enti court wo de anya ade ese ne busiafo eba e dembo no eye jail no eba ye no na exercise wo ma free aka kiro mo sei
engineer was say woman de ko na won ko boaboa ne ho na ne ntade ne ne nyoma ba ko mienu bi a ode be ko no woman de prisi ebre no ente busiafo no de obi eni wa ne osi court ho bi a me no ka say de ne nko a na o konya na so tie yo na che se wonu akasa mu wonam ho no wonwene ne ho abusua na kora nya se wo mo hyeda ma support bi se ne wo yire mu mienu wo ma enkron na wo kwa akoda afiase de wo mo eja ho kwaku ma wo mo a na wo mo ka ne ho sa ghetto boys na wo mu video de kofinyan ene akoda na ye no wo mo wan sabe de wo mo nyina wo mo jane o se ba no sa se police for 18 wo mo no kofi wo mo chese kofinyan wo ma che no wo mo de wo mo titia fidan in kuma yo na ze do mo kewira wo mo jane fo ka na me no ka se de obi ni media wo mo enam na wo ti say abawa ne kura bo ba ku ni wu se kofinyan ensole ne so na go no ndi na ti ana se o sumo no sa brand no na go ofa ko yisika no e di aba na senya mfoni no tie no enye se but nefe ne di aba na mu ankasa ma he senya jumedie no esiko so ankasa abawa ne bo onipa ba ku ni e wo video ni mu a enye asameketwa enke no no so esmano but eba na sa na de emu nyina wo begane enti police fo so abaya emu se wo mu busua ehwe afo no kwaku ma yemfa unsi ha ne na wase mo ene adwuma abusuafo yamane boni kwaku adema ena wodi amane boyi efree court honom ne court no ko asetena no wono so ekopie mu ewo honom bi enti amane no tofa bonyina ene wodi abane yesan ekọ akodi enkomo eye akwada no ne maame ama akon owo ahoma no eso yenhwe sede abusua no so womo ewo kafasa ruling ho antia me ya mu adwomo akwa baba Sompa FM so enkran dana abome erade adom megidi se bebia mu won so boko boja odi di dai megidi se bebia mu won so ehoye boja bako woye bako yo antia ma yenhye na wotwe etwa mu ye ne wudi nkomo efa arehosem a eto wo ba no na ene court no call asetena no wo mu kirem sa brantie no a wo ye wo ba no sa no won koda afiase emfie du wo call court hobi na wote news no ana wote asem no sen na wo ho ye o yeta asem bojo na akunu wa ka kaden so yetu wo de ben so wo se ko ton tina aduna ye ro anya de papa ita odon fidi da man so odo be fort oh man be fort it is sa aka ya bata so me kan wo shua onye ni atemwo na a free court ho eba ye no wakoma ato ye mu ana bojonyo wakoma ato ye mana na wo hwe anim se bia ye di bi beka ho emfie no ya ma na ye ma fu atemi ma tele to wa ye ndem na wa nti na god bo gba me na lo bi ala nti ma ye ndi se wo ba no owo hefa bojo oben wo bojo rugano ma from so wa ye ori na tal na wa ka okay mam personata na beya na wotwe baako entamuni no free sa bre no a besi sa time sen na oba no ne su sen na wosifa eje asem no odaso a eye bosa ne red aso ho anase mwanya enkomodie bi a empenifo bi a wo monim de etime ne na kasa ma na koma ba fom kakra bojo wa ina akasa kakra me o si odida okwa private ontimo okọ baby so a wontimi nyonso wo ho Sompa FM okay oh okay na yes our complaints no mo de na ko hospital ama doctor Fonso atese our complaints no ya na ko no me na edun ma na ya no na wa sha okay ya no do me ya ka complain ya sa ya ko ba na
enti bet emre ben mu no wo ka se wo mehye na etire mu nsan fa ne mra but wa me tem mu what you ko me do no be nyama kan kran ya fa na nkwa na wan hwe wonum wi a won san mra no mo enhwe no wan hwe na nedidie mu nso etesen obi wo hono asem bi sei no eto a ya na aduane kora wuntimi ni bio asa enije bi anim sen na wo ba no wo hwa sene na wo ni sifate no otimi ni wudi nkomo biebie niema bi ani so kire wana bojo lady dimeno na aduane mu na on to the first na da maka sanensi onya kakada first. Okay. Na meba yanku ye chikakra asem ni si ye no wo banankasa na bebo wa mane se ma ade atumi nie ana wote ne wo baby foforo bojo odimo no wo ma nde nti me ye na me hye na me hu nti me yanku bi na wa apam na lesson na mka na me banda bi de me de no se ye ti da no so box obaje shata nti mo wa na ko na so ta they would go to carry me saying all that. None of the payment is such. Was the back in a technical no change on phone there. Or they have to listen no king or young than Obano sana was wo school, meboa. But your school now. None ya no in no baby or one. So 1 year, but none of my in a base. There. Ombra no banna na nusu etu asoro na kakanka dimaka so nyime ntia pati o wana na nche okay ya tege so won wa dudu ya okay enti ofri ne nana no ho eba wo nchen no obeto azukuu no so ewo Manford ho amote nana bojo okwai wa pam owo SHS saying oh ya bu pro no class 3 oh okay enti no say no mo hye se ne ho betimi ato ne kakra ansa no wako back to school nyesa me plan no tan kakra ba ye bosumo favorite na no ye na brain kwa wo be de brain e wo ya be enti wo ye wunda bo brain kwa no wo na asawa ye nya ya nka oba ne ben wa na nka ye ni onu anka sanso edi nkomo na ono na ade no ato no onu nso na ebetimi atiase de wo fam ankasa but se wo men widi wa ba na okay wasem a wo ka etwa to no ede na obeka kira posifo na se Ghana fo a wo mutie wanyumri ba sala ka chola wo mbu am se sa bo fe I that you ever got that no ye on take to Anti amagina ye na ma one so kakra se ye hye da nte onkan yi Unfortunately, my son, my catcher, then I saw my put there. Ladies, Madame, waiting my woman. I will more than nature action. Number of players, some of me, I'm that. Yeah, over dash. Antiama, ma yena wase, ene obrene wadaje. Why? Yeda si ye papa. Yo. Abusuafo nipa ye ne no ekodi enkomo yi eye ama akon wono na ne baba edi emfie dumiensa ya kofinya na wedi 49 years eduanan enkron ekoto ne mona ewo gomua apam empotemu bia ye frɛ ho no Manford na womde asem no kokoto no yesi kofinya enkodam 10 years enti maame ne se wono de na koma so ade a ene wo maye ede ama no saa 10 years no wose ye de ma no wokɔ no wobabie mu a wontu anamobia etisa na emom no wo hwa akola ne mfie kura 13 years na wogina class 3 no a wutimu se ne homasua no wo fom anase waka akire kakra aha enti wose sese so wobehia moa se omanfo a wo nsam wo bie no wo mbetimi aso na sene kakra na watimi ama ne ba no ehomasua papa sese nso dia atunu ese wo mutototo nuo hwe se na pomde ho nsem no ebetimi agina yie
ansan wasan akọ back to school enti sana antiama akon wode atudwa ye gidi passe ebre ya esefa tamu no emwa biara wo hia nso no yebetumi adane de ama na bibia atumi akonkan hot bite kasebo enie Sompa 106.5 FM Accra na ye kai wo ese yatena se yesi enkonwa sei no eyedwumako binom adaroma en wo mo apegye yesi akonkon ya yede kasebo no Ebro Leicester Company Limited for wo mo na de ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so ya eboa ese ho bambo ahonidie ewo wanum enkabone de enye enti pe ya toothpaste ene ne brush ni bi na fatwu se de ebefa wo se no na we use se wo pe whitening se wo pe herbal aha ni nyina ewo ho no ma obetime nya bi ewo edwaman so number no eye 0501619588 0501619588 eno ye nkran ena kumase eye 0501390338 0501390338 nyame ya domu a wo chinechi wo china ye ya wada fiada na sabre ya ye kasa na hot bite no wutie wo Kaneshi market because your programs no ho ene de ebremu free ahomachi no num ebesi enwumre no nson na chese de ye rania no panyina first service news so for God and country o mobra semu ni nyina na ye de bro e wo Kaneshi market ho ye sponsors a wo mo eka ye ho na wo mo ba bebo ye chidom amadwumadie na konkan no ye Yas toothpaste ene ne brush time herbal phone so krai mo bell beverages for beba 21st clinic for ba be screening e wo ho no a wo mo nye kapre multiple quest for so etuatua ye stand no anase stage no wo mbebo ama ya tena so na ya kenkan ye kasebo no multiple quest for yes adwuma no Twisco energy food drink Promasido Ghana Limited wo musu etuatua la no pane de wo mbetwa tea ni bia ma obi anom free enti bra hontem because tea de ya no pa enti wa mantem a unya bi nom bia wo tie kasebo yi wo adwaton de bi ya wo so bepese wo de ba betu dwumadie no so ne abɔ ho dawuro wo program na se ama ye wo ye marketers ne number wo ha betimi afra wo na ne wo madi nkomo na nhyehyɛ bi wo honom no wo mo ene wo aka enti gi number no 0547 548538 0547548538 enti Kaneshifo nyina monhwe ye nim nyame ya domo a efiada time ya ba mesha eye 3D eduro tatahwe enti wanum ato na wuntimi enidide bia wo honam na eye wo ya waposo na emu aye mre usore a na ete se de wan na kora na dwo no honam nyina eye ya time ya ba mesha ene ye kanfo ede ama wo nemum se wo ha obi e wo dwunso mu bia wo dwunso no emaye ana wo dwunso a wote yawo immune system na ye weak enti yare bi ekowu a age se ba bekra wansa enya de pa empom agudie no nso awarefo no bia na niema nseda enkonkan a munya time HH mixture ene ne capsules no a eno no na ebeboa mo oba ene bema obi a etumi numbi bebia ye tonton enuro biara no ubenya bi ato na momu a mutu akogu mu shops mu na maton no 0244 417669 0244417669 onga eno any seasoning papa ya yede eye enuane ahodo enti se enam ena wusimi se froye bi na woye enkwan bi na woye restaurant akese ha dia no mo ne ade aduane no kɔ na ehye na taste no wudi bo wanu mutototo a enye magic bia o enye magic bia onga ena yes ade no ena webu won so spices no won pani bebre se bia stew na enkwan no afa we kakra na ade apete ho no afa we no ate ano na ade apete we nko wiase ubo se ni nyina abebom na afa enkwan na kora nyede na taste na yira onga no enu no bibia wom to use a na chese all in one na wona wo esne no FDA4 adiatum edwaman so bebia ubenya onga yeda so a ebom nka ye se HPV vaccine ya atena ye hye apomden ho nsem so wo mo ede aba no wo ba na wadi emfie nkron ekosi edu 9 to 14 years emaiwa ena ye ka wo masem no fa ne kwa yade sabia bia eben wo okwa wo se wo ba be wo no empanye no a eboa na esi kokrama eto ma wode no ano kwan no eno ne friend cervical cancer no enti free sa time in wo mo wa ewo adwuma ne se bebo na abo wo mo ho ban edi afri sa kokram no sanse apomden animdefo na ma yahunu se kokram no ekuma bebre enti se wo ne ntem a na etimi ayisa ne ma no nyina afri enti fa oba no ekọ mano nko je sa empane no ebi na medimafo herbal center se
wa yade bia da so ache ya wo hunu ba bia wo de fa se ye sisi yade se ye mubuye bi na abubu wagu ho bu ho no ma stroke no ebu ho kra fe na aka no enti wanya nu stage bi a abro so doctor say ye ho de age se obi a wawu ankwan ni ne mu eno nko an wontimi nye but se nkwanda so wo mu na yade bi ene wan fa nkopie mu e wo doctor time da so enti mu am wo kidney ho hawo hypertension awo ho asam kra de hokra de mfa doctor fichi oba ya the next month na chese edem typhoid malaria ni nyina wo ye ho adwuma enkran poko asema yera na wo behunu doctor time da so na kumase nso ebu akwa agogo 0244774282 0244774282 ana 0500727251 just ke awie wo mo de bi baadwuma mu ha wo mo de ba ye na madam ene MC afo no kwa ne di dokono no yate ba atire no wo be so te ye simple na dokono na emoto sei ai dokono no ye kama o enti mu a mo ye dokono ewo enkran ha na mo ton no sesi ano just fo so wo ma ate mo bre so wo mo be ye dokono no na wo matu e de amamo at 3 Ghana cedis enti wo tu a akoton no de opesa woton dokono no so ye kama wo de ane se watwu mako se nkuruma so na abeye si hu a na waton e de ama wo customers no enti dome e na obehunu wo mo commercial bank no echi hwa ho e na Jos Bakery e wo mo a e na ye Jos Hot Cake no frɛ wo mo e wo 0256 068832 0256 068832 na ene wo mo eni enkomo 21st clinic a wo mo ye sciatica experts wo mo enede free treatment ebre eye enyanka ya wo mo edi mfihia no edu nwotwe ekose bia wusia no mo a wo mo ni obi ya na afei ye ma menum akunafo no nso wo mo ede sa annual free widows treatment no sign ba wakwa mu 21st clinic for the afi bia wo mo ye san hye enti afi de no na ebe koso 1st November eye memeneda ewo afiya emu enti ebe free consultation, free lab and free diagnostics na ya ma we no free e de free massage aka che bibia ye free ye wia ya sam waduane edi aka ho ompe we na wo peden anopa no nson no wo ma hyase 7 am ewia no mienu na ya pon enti hye no nso ebe koso ewo branches ahodo ewo Ghana ha nyina mo amo won kran no Tantra Hill runabout eho na 21st clinic ewo nanso se bia wo ni akra na ubehia nkyeremu fufuro bia na ya kyerɛ baabi a wo no branch no wa frɛ number yi 0540311311 0540311311 na woni 21st clinic for enkasa wo monda wroma na yede hot bite kase yebo no ebrem yedane ye ho na yede nsɛm a aka akyi no so ato aso amamo Hot Bite kasiane nto aso ene yede ma wona busia se unya joining ye wo Facebook ne so a ya na waba Sompa 106.5 FM Accra ena TikTok no so saa YouTube no ya Sompa FM live ye twagu den na ye kwa akogina mu ewo akusi pon kwan no so ho no a tamanfinfin ho asem ne ye kan na ka bi akonya akwanhia wo ho ama nipa maako aduonu baako wono mu pra wo maprapra no e kyan kuri asem kase pa na wo kire se Pontama highway ne so no a akuse junction ne so no na kai Toyota HCB ya registration number GE 6374-22 na is a 2022 car na any Dodge Ram pickup bia one of the registration number na DV na is a DV license na bo ho 4363Z-25 ana no so bo ho kama na wobi nima de kodi yakoba ye ye wo hwa na wo mfra ye Ghana National Fire Service companyfo e wo tamana ne mpatam wa kusem finfin ho no wono ye so ne asinie enu nti yanso yenye na wo mo kire se wo mgusu wo mo ye nhwemu na emu nipa maako aduonu baako na wo mo prepare mu otofo pa ya anya sim kuma kra na wo mo kire se ansa na wo mo Krembo Fire Service fo ekwa akodu ba bia kwanhia no asie no na nipa bia eja ahumabro wo mutrim na nyesa na anu de bia manfo bi kwaboa no mko ye mo ba fon so no nya nu bia we mu koye no wo mu se nipa hia mo anti no wo mu boa nipa no we wo mu no kra ma
wɔn fire service fo du hɔ no na wɔn aboa mu kakra no afine ansa na wɔn kɔ akɔto aso na ne adwuma no so deɛ wɔn yɛ bi paa wɔkyerɛ sɛ Ghana ambulance service for mpanimfoɔ a efiri Akusi ɛna afei Akusi polisifoɔ wɔn nyinaa baako bi bɛboaeɛ ɛma ne ma nyinaa tumi kɔnkan ɛma emu nsia na wɔn apirapira no wɔn de wɔn kɔ Akusi government hospital ɛna afei wɔn aka no nso no wɔde bi kɔ Kings and Queens hospital ɛna afei St Martin's de Paris hospital yɛ a wɔn nyinaa no ɛgye ayɛhwɛ nkakra ɛno nti akwanhyia kɛseɛ yɛ a esi yɛ no Ghana National Fire Service MTTD ɛna wɔn aka nyinaa de wɔn ho agyima kyerɛ sɛ wɔn hwɛ de kode pɔtɛn yɛ nam so ma saa akwanhyia no baayɛ ne ho akyi no wɔn de ho ntasa ɛde abɛbɔ yɛn. Mampenya bedi etire Professor Nana Jane Opoku Ajima enso akasa de tuja ese ansa na NDC aban no ebeba aban mu na naso betena dwai so no na ya de Ghana sikasem no atete apansam ama enia nentompo na abenya nanpo de agina so na wo kire se ne awono mpa ye wasi atoto ne ma no ne nyina da eka ho bi na ene Ghana sikasem no etimi asori agina abrane ne mom enye nsenchwe ne keke ye hyehyɛ mapa ya ban yi ba ya no wode ato akwemu ya ahohyeso mapanso etimi eteche ya botani nyina ne se beboa ama Ghana esikasem no etimi afa ne ntampe fra ma Ghana ya dwade ho nsem ene niema nka ya etimi bo asetena mu bambo ho nsem no so no etimi awie mu de ne no nti ena nei ya kasa Ghana sidi no etimi edrum pempenso a edrei na wo kire se kokobo ene wode ma Ghana fo nyina ne titro ne panyifo se wonum ema bretia wabi mu hyehyeye ehwo ahotoso enye wonum de nemom wonum hwe bresante de no ena ebetimi aboa ama o Ghana yetimi ediye ewo yedie ekwan so da sansem wese nyina di wabra na Ghana Economic Forum 14th edition no na ekoso wabra Business and Finance Times wo mu hyehyeye ewo nkramantem ase no. Short-term comfort should never come at the cost of long-term stability. The same lesson applies to our currency and our economy. It is the very reason that we are resetting our economy. Today's theme, currency stability, a reset for sustainable economic growth, calls for the same wisdom. Just yesterday, we launched the 60th anniversary of the cedi with the Bank of Ghana. The cedi is our legal tender which represents our discipline, productivity, and the choices we make as a nation. Enipa yatine nke abusia wono ene Ghana mampanyi abedi etire Obrempong Nana Jane Opoku Ajimai. Swafo abedi etire ya ohwe omen sikasem so onunyamfo Thomas Ampemnyakon ene ode atu dwase ebrewie duru se wo man no yenkɔ ne yenkonkope emwa sikasem afamu emfafiri amahodo eso a ebre awie duru se enkoye mepaacho momwa ye mepaacho momwa ebim ne mum no ebekɔ akwakoye enkabom anase entiase apam ase bia partnership anase investment ahodo ya man mienu nyina ebetena se esi nkonwa na wo magye samwa no etimi aboa ama wo mensu ehumesua ensem no etimi akɔ enkan wode nsem we nyina etudwa wo ADEA Triennial 2025 jumedie ya ekoso ewo enkran hanum sei ene na wabra wo kasa no wode atudwa se ebibremu aman ena safutu eni titiru ebetimi aboa sanse pepi no se aban bi ekwakope emoa na eye amanone na nso se bibiman ebeka wo ho abom na wo de wo ntoma abo afa no atintim na de we wo kakra no ne ofoforo nso wo no wode aba beka ho na aboa eno no betimi aboa ama menhumesua afa no ntoma pa efra. Equally important is the need for targeted investments that promote equity and inclusion. Marginalized groups, girls and children in remote and underserved areas must not be left out. In conclusion, ladies and gentlemen, I extend a sincere call for transformation to our development and private sector path. Let us move from donor-led intervention, strategic co-investment. Let us align capital, expertise, and innovation with our homegrown priority from STEM education and digital infrastructure, technical and vocational trade, so that our investments directly empower the next generation of African thinkers, innovators, and leaders. Ene ya yekotie yeyi swafo abedi echire ya wohwe sikasem eso Thomas Ampemnyakon. Etiefo beka ya enanopei ewo no nsia kase no so no yebo kase ekire wo se oswafo ye ohwe apomden sem so onunyamfo kwabena minta kando akire se eniema bi ekoso ewo National Health Insurance scheme no mu titiri pa ene se wo system no wo de ye adwuma no ewo mu ana ase ne disruption kakra bi abamu no na yebo kase anopai ekire wo se wo se nne wani wo mu eka bi ewo mu no ebehia na wo mu hia wi a
technicalities a woman nyina no wamema Ghana for aso ate ene wo government accountability series ase ena pani so wo mo hyiahia no wo say amanfo bi na wo be so am sabotage aban no ene ya se ehemfo na wo modin wo se from Light Wave Health Information Management System wamo ena ye provide informations bebre ede ama National Health Insurance Scheme no na aban ba yi wono amakwa contract sanka wo ma aban nya full control za mo mpeso wo mbaye esan zo mnim wo ye ntia na wone o man Ghana ebo nkomo no wo kire nsem mu sei. In order to avoid these disruptions and the shutdowns we are experiencing, although we didn't have any contract with the vendor as at the time we took over, we indicated to the vendor that the ministry was ready to sign service maintenance agreement covering the 450 health facilities. Don't forget that the software is and was not for the state. That is why it's called LIMS. In the agreement, we indicated that before we sign such an agreement with you, you have to hand over the data to the state and you must give us administrative access to the service. The vendor insisted that those clauses must be expunged from the agreement. We cannot, because it is the state that must take charge of these data. Eya minor ena wase sa data ya ka ho asem nyina no wo hweso enya nkran bi a ye na ekọ contract wo wie kra no ena so wo mo hwa ene no mo kasa o ma ye 4-week data plan ya amade to say sa breakdown ya akoso ya ama disruption ya be wo be ye free ho. We realized that we were going through these difficulties because the system was monopolized. It was only one person we were dealing with. What is the solution? The solution again is that out of the 950 health facilities, only 450 have been connected, and therefore we have an outstanding of about 500 health facilities. Going forward, we'll open up for companies and players in the sector to bid, provided they meet the necessary requirements, so that we'll open it up and they will all go through the exchange, the middleware, so that in future we will not end where we are at the moment. The plan going forward is that in the next 1 week we are going to begin with the teaching hospitals, the regional hospitals, and the highly populated district hospitals to roll them over onto the system. Enti trimupo ene adwene po no ene wasane mu kama ede a kire wo man no wei eye odemnyamfo kwabena minta kando osofo a ohwe apomden nsem so afeyin rosofo ya wono so hwe ya kwan ene ya kwantempo ho ensem so ye renmonyamfo kwame aboja wono so na kache na panye ne wokopie mu e wo public accounts committee no wonom anim eno de ensem atudwa se wo hwe ya kwan so asebe ya kwan so kose ni dwumadie ene nipa nkwa ho bambo ho nsem no ebetimi CPS tana ni titru akwanhia hodo ya enam so e mata amahye e wo kwan so no ye betimi etwe ne nyina eto ni nte no wonom edensisemu bi abaso obi aye bone anase bi a waye eye enibone hosem ye no etia ekwan so emra no ene asotwe ya wode bema no wapagam wasekane no wo be hu se wo bitimi load niema overloading pa utin se kan ya koidie na chi no oboam na ketuwa bi mu a ebedwiri akwakodi bone na no ene wo chese na sika na wo mo agi wo mo no se bia wo ye overloading a wo mo apagam eko 50,000 Ghana cedis ye no wasusu se ebeboa ama sa overloading hu nsem nyina no eto atimi atwa na ne titiri so no ya kwan so ahyen so de ahodo ebiti se traffic light ye nipa bi SSN no ene niema ahodo ye no so kofa kwanhia ba no wo so se wode fine we say eba na betimi aboa ama ne nyina da eto atimi atwa. There's a fees and charges which is in parliament now, which should mature somewhere next week. Government has actually increased the fines of overloading from the current 5,000 to 50,000. It's a punitive measure. We are also in consultation with stakeholders to see that currently the regime is that when you are overloaded, you are allowed to bring another vehicle to offload the overloaded section and pay a small fine and go away. We are in consultation to find out whether anytime you overload, one of the punishments will be that the overloaded portion of the goods is forfeited completely and the goods auctioned by the state. I believe a combination of those and others would stop people from overloading. Enipa yatine ken eyamanso for ya wono ehwe yakwan eso yewrade monya for Kwame Govins.
Yetua Kasiebono eso na atnaye Shekwedubo Srunkon eso Office of the Special Prosecutor en womu etu anamo akotra sako biaye ya nana ya udiodu ya dodo no a efreno Dr. Sledge ewo East Legon empotem honom no womu chim se womu akobo edi erane residence a ewo trasako ama Gold Rich Company Limited wono ena eye penyinipa woda ano na nienti a womu kobowura ne fie ho ne se enhwehwemu bi ekoso ya eye Minerals Income Investment Fund ya yetwaniti a wafre no MIIF saa gold hu dwumadie program bi a ekoso ne ekiremu se niema bi akoso ewo dwumadie no mu a entweye nam so ama oman no aboka enti na esese owura na ya woduodu no womo ye ne hu enhwehwemu na ne edi kan womo di kanya warrant edi free high court a ewo enkran ha enunti en wo mokọ honom no sanse dwirimudie pro ene kankan no akoso no de sika esum $94 million ene eka wo mu esuzu se opanyino enam ne nsa so ama oman no ahwere na wabra wo mu kopie mu ewo ne fie honom anu wo mu ehwehwehwe niema no wo mu enya luxury vehicles asan ahodo bia na esisi fie ho wo mu tu ni nyina akoye afi ye chese sika chains ahodo eniema bi ye gold ho niema se jewelries wo mu konya bi wo ho afi atuo wo mu konya bi ene enkrata bia ensase ho nkrata sem a wo mo kire se ebetimi aboa nhwehwemu a wo mo ye nyina wo mo sesa koyi na September bosum ne mo beka ya empenifo to nsa efre Dr. Sledge se wo mra no wo montotototo na no ewo Office of the Special Prosecutor ho mo okoye ekire ye chi no bail a wo de man ekura no wantimi amiti bail conditions no ekire ansana wo mo ebegya no ama no akonso na asem no da so wo ho no mu a wo mo eye mu hwehwemu enti enne warrant no every high court ho ba ye no na esese wo mo kofi ho wo mo kope adanse a ebetimi aboa ama ensem no hwehwemu a wo mo ye ede afa sa adwumadi no hono etimi akonkan afi yengura mu ewo ensem foforo emo baby a ya na wo mo ye adwuma titru pa ya na ye de ani ahwe aban adwuma yefo ne bosumi akatu adwuma yefo no na nso nya wo mo nko a ene ye wo ye adwuma ye se ya tekakra to wo sanse ho hene nti ene ye jabowere na wo mo tetu wo sa no a baby akono Social Security and National Insurance Trust SNIT ya sese kura no bodwafo ene wono ma ewo dwom nyina no wo mo ahwe nyina de aba nkora batanum sane ye be ya daachi bi a wo mo nso ewo fi a wo mo ntimi nyo mo ho hwe no wo betimi anya no nso de ayo mo twabere kakra eno na pani a wada no yera kwasi afraban ni wo kasa ni wo kire se wo ba ye wo hunu pa no tie tie nyina na wo monitor se wo bi wo ha wo kwa SNIT office se bia akwa na homegye mu kakra ntentu wo kakra wo se ye de ma no agesi wo kwa bank na wo be free bank de bi otie be kwa bank krompo a eho no wo kwa akwaje na SNIT ntentu wo kakra no ya na ya asempa enu nti oba ye wo ye ne wo betumi bia aboa se ne ye be ya mensini bia mu etitru pa any assemblies ahodo ri nyina no wo be bia bi kitua bi di asi ho ne aka se we de ya SNIT fo teburu wo ahia moa no na akọ. Once our strategy was to grow using the banks as the first point of that expansion drive with our co-location strategy. We not just limiting ourselves to the banks. So we would get into spaces where probably even a district assembly can become a point of contact for SNIT, where we station our people there to provide our services to the people in those communities. Additionally, we are setting up our virtual infrastructure and improving it each day, such that people can engage us without necessarily leaving the comfort of their homes. So those are initiatives meant to improve on accessibility and convenience to the people. Ania yeti Director General Edema SNIT adwumakuo no yero akwasi afreban ni wakasa wie yepe na Minister of State for Public Sector Reforms Mami Lydia Lamisi akamvariba wono so de kakra ka ho no wachese no kure SNIT fo wo mo ye adwuma pa na wono ankasa nso wono wambeto kase sentampe homa no mabo ma SNIT adwuma ye no atimi akonkan. Because in every organization there are challenges of receivers, challenges of their operations, challenges of districts where there are no banks. What do they do? But in all that, they are trying to create a digital platform where people without banks can still access the services in their contribution and in their payment. Because currently we have a lot of pensioners who need to take their payment, and they are so old that going to the bank
bank is another issue. And again, what is more striking is the telehealth. Telehealth is where they are going to provide health services to people through just normal digital platform communication. Akwakra watifie no ono gisi eso ni mu ansa no aba Montana be hata no kakra na ase wonko banka ne kwan wa pa nanso this is assembly ho no wokode a bia na ebe no we Minister of State for Public Sector Reforms Mami Lydia Lamisi Akamvariba Yetwa ensam no so ede amamodia na yeremo ewo National Identification Authority wonom so akache na wonom so ejina wonom emra ye no eye emfimpimie no enu nsiemu ya wo hwehwe ye at 707 so ase jiremo ewo National Identity Register Act ya ono so pempan no emfimpimie no ene enwotwe at 750 no so ama wone aban no atokese etrese Washa sani ya niyama esi kwa na mrashebe jemno ene enche bebrebe ena wonom aye edi akwa kotoho se wobi ye nya ne ho ensem ya ye kane se data no se beye betimi abo ho bente no anam so ama wonom ekire se wonom esesa won dwumedie mu na sesa wonom esesem ne titru ye kase ya no krata efri eye mampanyi aso ye abaya ne trefo ye Kalistus Mahama ena ne nsa ehyasie na wo hye se ebre na wiedu se eye mansoafo ahodo afa kra no wo de wani kyeremu e wo krobatan kropon ene mensini bedwada meche metropolitan municipal anasa district assembly no ene aban kra chimpanyimfo ene rabafo ni nyina da ebi ekwa amamo wo se ebre na wiedu se beya wo ben yenkontabuo mapa ye betimi enya no obi fansase enye bukata emfa Ghana sika ensho no akasa ne tonte no wonom esrese wo bia behwa no watwea ben enaefo se beya wonom so enhyehyefo fro ya wode eba no wode wo ho ebehye mo hye ye automated fingerprint identification system ena wode ekwa maso ya department any agencies ahodo no se wonom enhwe se beya ene ye wonsa no ya wode kwa akosi afidie so ama ye hu se nipa simesi anase wo bentin wonie afi kropon so na bia wani wakosua no so no ye tam ede ato afidie so na ye de abata eye Ghana card ne ho na wase wese nyina no eba beboa ama control si dwedie ye to de bia panyifo bi fa bronya ho we krakase wo be ho ye mansoafo nti no wo to kwa krampo diplomatic passport ekita ni nti no ene ne bonefo sembi wo ho a wokọ akodi krampo no a ye hwe ne luggage mi no ane si ama ne kwan na wokọ obi timi ni obi edidwa e wo sikasem ho adan ya wo ye mansoafo nti bo ho ne ye jane sa na mra na jano na wokọ ne baabi wo se ye ntena se na ye masansem ni nyina enkoso nti ne sabre kasa de mampanyi aya na adwen so obehwe na wo de bambo ho nsem atoto akwan mu ansampo na saade no awie dunte no wahye ne mpanyimfo ya mebubo din asoye mpanyimfo ya wo mutuatua no any agencies ahodo no na afa krampo so no aban mpanyimfo ahodo no se wo hwe na wonum eni dwumadie we sebe ya wonum so pepepe yo ya wo hwehwe ede ama my Ghana no yensa ebetimi aka Ora Hamza Suhini eye member Emma National Communications Team no NDC amanyuko no emu na wode atu dwase ohaw bia eni ho ena enye adeboni bia se aban lawyer panyi attorney general ebene bra no wo be friends emtrofo na ehwehwemu ahodo ya ekoso fa na tena ye no ene adwuma wo mo eye no wode ye ho amanebo ebeba beto abonten na ne yenti a Owura Suhini ekasa nsemi ene senansem mu a attorney general ye ne governance accountability series yi wo be hwe na Attorney General ejina so na criminal cases ni ne pabone fosam ne niema bi akokoso ewo aban dwuma mu wo mu asika bi asese wo mo nsase anase nam wo mo nsaso am oman no aboka no na wode yehu cases no aba beto abonten ene ba bi anhwehwemu adu ne niema bi a ekoso ewo na kache ho eno no omanfo bi ka se Attorney General se wo wa danse se wo ditia wo bi a court ene ye de adanse no kɔ na ne se kwadu bobi kura na bebe mo yakwa akɔchi nipa na bɔ ne kwadu na wo begina abonten na yaduru ha ne yese na ekame akɔ ese ade no wo kan keke yense da ni ade bia na ye hunu bibia asasam na wo ka no matua na mo bia de yafa hunti no manfo bi no mo de wo mo ani nye de Attorney General eye no ho eno ena Owura Suhini echiom se de papa na ye no enfonso bia nim ne kwaso a eno no enti se bibi koso wona tena eno wo bekire mu a ense so wo manfo ehunu no adebone kura yenti
when it comes to the Attorney General's outfit, maybe they need to revisit the 1992 Constitution again. It is clear. He's not only minister responsible for justice, he is also the Attorney General of the land. And so his role has a dual responsibility. One, as an important player when it comes to the governance architecture in terms of providing timely information to the Ghanaian people, and also as the #1 legal representative of the state in court. And there's the need for us to create that distinction. And so as part of the government's agenda of carrying the people along, of being accountable to the good people of this country, his role as minister responsible for justice requires that at every step of the way he keeps the Ghanaian people aware of the work he's doing as Minister of Justice. And that is in tandem with the principle of accountability as far as democratic governance is concerned. Ene ya yekotie ye eye Owura Hamza Suhini o company fo a womo edi enkita ho ema NDC amanyuko no womo communications team no oye member ewum na wono ano si ye no ena kasamafo abedi akire ema Dr. Mamudu Bawumia Dr. Ekuya Amuako wono nso akire mu no waso ni NDC fo ye nyina bosha kese a womo ahye a womo ntimi ni so no enu nti na bre no ya no womo ato abesi ho ene ye bebirifi press no ene ye beka se no womo abeka kan niema a ebe magana fo wura fi That wasn't the promise of the NDC to the Ghanaian people, that the ports will run 24 hours. They said every job would be 1 job, 3 shifts, 3 people. We were here when the unemployed nurses and teachers went on strike. We were here when the labor minister was making the point that he cannot employ those people. So if you can't employ 40,000 people, how can you run 1 job, 3 shifts, 3, whatever it was? Obviously, it was a gimmick. And so to move us away from those kinds of conversations, the next day they put somebody on a public show trial like this. And let me repeat again, the MPP has no problem with putting people through court. The former president himself, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, instructed all his appointees to stay in the country to face accountability. I am looking forward to the party clearing its name with regards to some of the accusations that were out there, but not in this manner. Ene ya yekotie sesie eye kasamafo abediechire ema Dr. Mahmoud Bawumia Dr. Ekuya Amuako na yeto aso ewo ensam foforo mu a etiefo beka ya ansa ne yebesi na awatwe we mu no na ensam a enena monten so no emufa kase no ano eye domkuma no wa mo ranking member ya ohwe defense and interior so ewo brase odafie ho no na wonu kro ya yi esan so ye soafo anase kanen soafo ana wohwe apomden wonu kra no hye enwumasua bedi akire eho na no wo na woye asen south brase badwani oronyamfo reverend intimfo dwo na wo kekan nsem bebre se nanu a adupre kwata ye konya akwanhia na nam so ma Ghana nipa makomako enwotwe na wo mkọba oman ne ho bra wo moto aye besine yenya defense minister bia anunti wo keka ade atoso akire Ghana mampani se sane wakana no atum na wontimi nsi gina ye emfa defense minister bia ema no ha dwene pa eno na kane so afọ be de achara no so ewa sa aso ye ho no a majority Derrick Odro wono so na no atum bi no chese no kure asamo a intim fodwo aka no ne kwan so a no na besi dan ena wo man ye bambo sem na wo so afọ a wo hwe ye bambo ho nsem kakra no woni ho a enu nti ye nya wo bia mfansi na ambo so miensa wo man ne dampan ye so naked enu nti mampani eya ye bibi na omanfo ne nso hunu sampa wa ye bibi because of security issues. Any say defense minister, main responsibility is external defense. Our additional responsibility of internal security, collaborating with the local authorities, police. And you know, what you know, action. It is a minister no ni wa na sin talk sia abeto man. E won say ya si o yamfa minister being conquer acting. Minister na de ba koye no de atofo security experience be no. Oni experience bia. Onu kura na adwuma kura buru no so. Onu no akofa ne se obra me ye. So does it mean say we don't have any trusted person? You better na ba be ye. Ever since party no ba power, more position nyina. Oba be mu pen. Woni mo bia enti ye kodi ene ba yera fan. Some opposition mano den nyina mo ba ba mu a so afọ no na hwe defense so ni wa atofo asen ono kra sika sam ya age ne nsam e na asa ne defense kwase ne nsa nyame ne nka o major retired Derrick Odro won na no disem no
na ebusia ye rebu ana ye call eye police for one so akache nampa wabi enenam eye ewiemo abefo kwan so ahodo ye ne nyina no ene se police fo bi ene wo makogina kwan so wo gege sika e wa abrat memufo nyina ene tue bi wo yaka ho bi ama ye kasa buru mountain police command no wonom so ahwehwehwemu ase ya wonom so ye kasa ya no wonom achesa police fo na wonom ekwaye sa ene emo ho de no wɔkyerɛ sɛ wɔse wɔ mo hwɛ ɛma kwan so dwumadie no ɛkɔ so na mmom sɛ wɔkɔ akɔgyina hɔ na wakɔ akɔgyegye sika taku ne sɛmpoa deɛ ɛnyɛ saa na adwuma ne mmra ɛteɛnte no wɔn mo a interdict wɔn mo yɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔn tena kyɛn na nhwehwɛmu mapa ɛnkɔ so na wɔse nhwehwɛmu n'akyi no ɛna wɔbɛsi gyina yɛ sɛ wɔwura wɔatade korakora anaasɛ bi mpo no a wɔma wɔn abɛtoa wɔn dwumadie no so no ɛbrɛ ɛne nkrabea ɛna ɛbɛkyerɛ panyin paa yɛ ne nsa ɛhyɛ krataa yɛase ɛyɛ chief inspector Thomas Akila wono ena eye nkitahudie bofotene ede maburu mantem police command no ena wo kyese Ghana fo nyina nka wakomanto wonyem police fo wo so mbehwe na wono matoto ne yema ye na bedua kro wono to da bia eye na ese bedua sa na ne nyina mu no wo mu wa ahofama mapa so obetimi agyina wona so ama adwuma pa wo se obo ede ma Ghana man no watimi ayone sa we ene ensem kakra ya efri eye bunu mantem police asoye eba yadane ebiechi ede amamu na yeto ensam no eso no na yetie simo e wogada ense galamse ho sesem ye no so akoye hantankra ya bresantini asense o my Ghana komu a edi yewu edi yenya e wokwa hodo na so ene ye kase Environmental Protection Authority wonom ene mpanyimfo ya yempotam bambo ho nsem nyina da eda wabemu wonom kyerese ye digya wane ye dia so se be ya yempotam yensase ene mu adodode ho nsem nyina da no wobetimi akra no abo ho bente no anam so ama wonom so akasa etrese ye kasa de wonom de eye tabono ban ato eye champagne efidie ya galamse foi eya wode ya monoti anase wabo ahodo eyi godo no efrim no na wo kyerese wode tabono eto so no enye se wonom a wo mo kra bankwa na mom wo mo fabricate wo mo yesa afidie no afi krampo no wonom so a wonom import anase wo kra ede ba wo mayi mu ede wona wo ton ene wona wo didi dwuma ni nyina da wose empepe ya ye kasa ya no wo hu se wo bi enam sa kwan no so ede champagne edi dwuma se wo kra se wo ton anase mpo a wo de eye bibi no eyade amra no ene ni bedi na nyonyono na wonom ensam ya wo mo eka nyina ne se ya nhwe ne yetena fofo hu abeji ensam aba beda ne kwaye na edua be wo wani ne so mpempi na no ye ntena ho nsoro ne nyinjam so na emom ye hwe ne yetu ase wo hwe galamse ho nsensam a ye de ya no eda abo ho de rosa na monto ahodo bi abi abai bia do bebe bia ne ye na afam de na so enkosi aga so ne ye na amanfo no ede konsuo ewo galamse ho akotuo no ho eno nti wasrese obi ya moa na wanso a wo be hu se bia wo bi di bibisa edi dwuma no wo be yi wonom asotere ama sabe ya ye kasa de sebe ya Ghana yensase ya wo mo efuntufuntu no na wonom esen no ye no ba ye nyina da adane ewudro no ye behwe no ye nyina yetimi akrakra ye ho ama bibi di adanso atimi akoye no kyerese wo mo telephone numbers wo mo di atudwa se wo hu se bibi sa ekoso a wo betimi eyi wonom asotere no 0506 694760 0506 694760 and also obekọ www.epa.gov.gh na wonom esa kan krato no na watu ho na mo wonsom oni ni penti omafo nyina emo wonom sebe ya sabotaye we say obetimi edru ho. Hot Bites Kasiabo ewo Sompa 106.5 FM so ne da so a ye kenkan edema on ye ka galamse asem no ye mfanko Elmina ewo mfimfim mantem ye kasa enso hu asem akwakoye den pa e de amomanfo na wotwe be de wo nie omanfo sore ya homache e de wo mo bucket kosi nsu anu a se de tie be de wo ho no obia enya nsuo mfanko fie adru ba bi kura ene sase ensuo yi pure water no eno no wo motete no wo de anu aduane eno no wo motete gu bucket mu no wo de akwakodwa ne nyina ene se river pra ya eno no tene be fa ho no sekere heman ho ene treatment plant e wo ho no mu a wo mutumi edandan so nanim o manfo nya bi no galamsefo asei ensuo no
enti sese no said de won be no mu said de won de bedware o said de won de be den yo ehwo asem akwakwa eboache bidin wo masre se empenifo mra wo nsra ban mu e na wo mo bere pa ba mete me de konso a ba le menena me fifi empo mama meta ko kakra ansa na ba edu aha mo no opia watan se ye go no se na ma abo ma so won so ma de ho jam ko te pia watam da ho yo ma won bi ban na e bere papa embre wa sedema wonya wo fa wo hwan no wonya nkofo wo hwan nti da ba we o so na pa onya dan on show bucket no ko twensa so this government is doing well for us or what ye pecho onye na adwuma ye na so bobu twu galamse ni ma let the water flow that is what we need 3 days obi ntu ngwale ebi kwato nsu 2 cities pure water 4 no dey gwal for what ana pem jare me jare amachi me exercise ntimi jare me exercise wi an me jare ti am ampa no pem jare e me ye ho tete han dodo ya pecho me ye nyansu ye ngwal ne ye nya bi ya hwe ya nyama hina ya fi o sesesa basket mi say dem why central region yellow bread dodo why are you suffering from water to drink water to bath we don't like distance so please the man should make everything possible to the water to fall hey eti na chese ye konfifi matem dia na wo se fanteno wo mo de be fra brofo na ma wankasa ba bia wo bia no na chese wa fili wo mo asem a wo mo kanyina se let the water flow as simple as that eti we o manfo bia wo elmina na water to the floor no na ebi asodo ma central mensin so na one day na nya water na ye robotics ya de boa ama science, technology, engineering and mathematics. Ye trinity affair STEM education no. Atimi akosopa na so ye hwangu asuansam so no. Wo mo kire say wo mai baby asese ye krukru akraka de akwakogu no. Se ne be ye betimi aboa na yetimi akonkan pa na ye ne awanonefo no kosia. Yetimi achom say ye ne woga. Na we se ne ma ye omde kwacha ye. Waniema omde kwacha nipa e wo sampotem ho. Na wo mo achusu se wo be ye robotics. Na STEM no wo mo asua ne yie pa no ena mpani di sa ne ma we e de ekoma won na district director of education our friend say Reverend Father Kingsley Jamina Sante wono ena obomodne a eji niema yi efri deputy director ya ono e coordinating council ho yera Joseph Pumpuni ne nchen ena wo che say niema wode mei ekoyie pa na sa wo mo oji a ebi ti say projectors laptops afei monitoring screen lab chemicals robotic accessories ni mahudu bebre ena mpani ade ekwa won na wamuji ye nyina no era pomponi e kan sei ede eto aso ede kire omanfo na ho nyina se wamunyine wo ho na wamunya adwumaden sanse saa ne ma papa ya wamode ama wo nyina no ebetimi aboa pa yewura Joseph ke pomponi wono ena eda ne nsemi achi edema ye nuano ma ewo sompa doma emomo so etane ne sei edema sa efidie yi edema municipal education directorate said the bear to improve upon teaching and learning in our schools na nimdie in science and technology no yetimi ede abobrapa ewo man yi mu laptop science equipment and robotic accessories yadamas we yera pomponi na we yepe ana Reverend Father Dwamena asante wade kakra ka ho no wache se sa de we yampani de aba no de e won faso bebre abeboa ama babadie no eso ate mekai pa se science and math quiz ekosi about 2 years ago omo we ne ye de omo eko Dubai also ye de omo ko ye no ye mo nipa skeleton nipa nkrampan no se omo enhyehe omo kototo papa so enso question bia obebuso omo efa nipa nkrampan ho obetumi ansama nti eda di pefe se emraso se ye movie away efri babadie ene just knowledge no to do it nti sana montue ebeboa ama abofra no onsua niema in abstract na emom ebe practical obeyo obehunu obetimi atache na Reverend Father Kingsley Jamina Sante amanesem no anso ho a wo wie no aka kire wonu mu a edede da schools a hodo ni nyina no ne se saa niema yi a empani de ma wo mu yi mo ma ne nka dem
yɛbɛda aban ase na yɛasrɛ yɛ head teachers any teachers nso a ɔmo kyerɛ science ɛne maths ɛne robotics yi sɛ ɔmo hwɛ so yie yɛde nneɛma bɛgu akwan mu a yɛbɛba round aba bɛhwɛ sɛ baako ɔmo yusu nneɛma no ɛnsɛ sɛ ɛda ne bosom ɛka dɛm na yɛtɔ so mmienu nso so abrɛ ɔmo yusu nso no ɔmo bɔ ho ban sɛ na ebi a ebɛtumi akyɛ ɛde ama yɛn ɛwɔ warranty ɛwɔ ho saa mmerɛ no yɛde ani bɛdi akyire sɛ ɛbɛba so saa na yɛtɔ so mmiɛnsa nso ɛnsɛ sɛ ɛho ahoban bɔ nhyehyɛeɛ no nso no ɛnsɛ sɛ ɛtɔ sini ɛsɛ ɛkɔ nkan ɛwɔ sɛ ɛkɔ nkan headmasters no no wɔn dɔɔso paa na baako a wɔm ɛyɛ yɛwura ɔpɔn agye bob a ɔno ɛda St Dominic Junior High School ano ɛna wɔkyɛ sɛ deɛ mpanin ayama wɔn ani agye abesi nsɛm no yɛne yɛyɔnkɔ head teacherfoɔ no yɛbɛtumi yɛakeka yɛn ho abom na yɛde adwena bom sɛdeɛ ɛbɛyɛ mfidie aba no yɛbɛtumi ayusu ama Ghana man so nyɛ so mfasoɔ yɛnim sɛdeɛ nnɛ nkoraa ɔmo yɛ mprɛwasɛm kakra nti yɛama yɛne ankɔ mfidie no ho a biribiara bɛtumi atɔ kyema nti ɛsɛ yɛne kɔ ho na deɛ aban pɛ sɛ yɛde yɛ no ɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghana man bɛnya ho mfasoɔ deɛ ɛha adwe kakra bi yɛ security issues no head teachers ne bebree naa na ɛni wɔkyemafoɔ wɔ mu school nti yɛbɛsrɛ sɛ aban ahoɔden wɔ hɔ a ɔnyɛ yɛ mmoa so na schools a ɛni security no ɔmbɛtumi ama yɛ security because yɛnim sɛdeɛ nnɛ Ghana ha akorɔmfosɛm teɛ ɔhwɛ no bi kɔ bɔwura no akɔfa biribi a na abɛyɛ asodi so atɔ head teacher no so but ɛbɛboa ama science ɛne robotic ne nyinaa no asipi na sita na nkora nso atumi asua daasi ebi mmerɛ bio mpo hiani anum da wei yɛ headmaster wɔno ɛna ɛda St Dominic Junior High School ano ɛna wɔkyɛ sɛ yɛwura ɔpɔn agye bob wɔse nokorɛ wɔn da ase paa nanso security sɛm deɛ ɛyɛ a mpanin ɛhwɛ mu bio wei nyinaa no amanebɔ yi yɛn nuanom a wɔso mpa dɔma ɛna ɛtɔma ne yɛn afei yɛn samra yɛkyi bie bɛn na yɛnwura mu ɛwɔ ɔkankwan no afa abatoɔ mpɛsoɛ so na panyipa yɛ wɔ no gyina aban na nan mu sɛ ɛyɛ aban krakye panyin ɛyɛ odumonyamfoɔ Christian Tete wɔ no so de nsɛm ato dwa ɛkyerɛ sɛ yɛka sɛ wɔne ne mpanyinfoɔ ekuroma nananom ɛde ahyia yɛ a wɔnom so adwendwere kwan pa ɔbɛfa so na wɔ ha ahodoɔ yɛ a ɛpempem wɔn wɔ mpɛsoa no so afei kurampo no deɛ wɔn mu yɛ a ɛsan wɔnom so adwuma mu no wɔtumi apɛ adopmɛsi brɛ yɛn kɔnkɔtie nsɛm no deɛ si aseɛ nkyerɛmu a wɔde ɛmaayɛ. We have asked our team of electricians to go to every electoral area. As at now I'm talking, we have finished the Bobo, which is the chief imam area. We are now in Warriorman near at the camp market. It's in the light there. When we finish that, we'll be painting almost all the stretch of the roads from the N1 stretch, whitewash the place so that it makes the place more beautiful for Christmas. Also, in our bid to ensure that people have enough resources and a conducive environment to operate, we have business seminars. We have also had the opportunity to engage our rate payers. We have also managed to do revenue mobilization led by myself, to visit the garages and also go to the filling stations, and all who are not paying their revenue come on board to pay their revenue. Eno echino yɛwura animonyamfoɔ sa ɛde toa so ɛkyerɛ sɛ wohwɛ nneɛma ahodoɔ yɛ a ɛha wɔn bambɔ mu ɛyɛ nsabɛn mu twe a ebi ɛne street box ahodoɔ anasɛ street light no na ɛno so sɛnea wɔsi ɛkyerɛ sɛ ɛha wo a wɔnom ɛnam so ɛkɔ mu no ɛne anamɔpa yɛ a wɔtuo ɛde abrɛ n'ase no emu nkyerɛmu wɔhwɛ gu wɔ sɛ. Waste management system within assembly seems to be a little challenge, so we have instituted a two-way collection methodology to, as it were, hold the La Paz stretch of the market to see how best we can manage the waste. On street lighting, we realized when we came there were deficits of street lighting, so the regional minister in effort to lit Accra properly gave some consignment to 100 boxes of street lights from the region. Again, additional 50 were distributed and some were fixed in every electoral area. MC ya wono ewo okankwe no fabato empesia so yɛwura Christian Tete na numu asɛm ɛda wɔde tu dwa yankase amane bone ɔpɔ kyekyeku bɛma wɔboaboa no a wɔtu bi ɛde ma na yɛn. Yɛwura NPP amanyɔkuo no emu ɛwɔ mfimfima ntɛmu na women's winger ɛwɔ amanyɔkuo no wɔn ne Samira Empowerment and Humanitarian Project a kane mampanyin abedi akyire ne yere Samira Baumia wɔno ne da saa adwumakuo no no wɔn ayɛ nhyehyɛ sonko akɔyɛ breast cancer screening yi ebi kokramɛtɔ ma no fumu no ɛho screening ɛde ama ɛma ɛwɔ amanyɔkuo no ɛwɔ Cape Coast mfimfima ntɛm hɔ sɛ de bɛyɛ wɔn betimi abɔ ho dawuro na adwumadie no aseɛ wabra Samira Baumia Mrs
ɛde ne nsɛm ɛto edwa no ɛne wɔkyerɛ hia sɛ bra no ɛsɛ sɛ wɔ bia woyɛ wo ba wo kwaya sabia na doctor fo etimi ɛhwɛ emiemia wo mpokua no ɛhwɛ sɛ wɔ haw bi ɛwɔ mu na sɛ wɔn hunu ne ntɛm a ɛna wɔn betimi etu aseɛ ntɛm. Your resilience, your honesty reminds us not only a medical condition, it's a shared journey that touches family and community. Every diagnosis is not just a number, it's a personal story of faith, fear, of pain, of perseverance, but importantly of courage and of hope. The advocate, caregivers, those who continue to give strength and share knowledge and bring comfort to others walking this difficult road. Ene ya yekotie sesie yi eye kane mampania bediechire ne ho kani Samira Bawumia na ye kaimo ese Leicester Company Limited for ya omde ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so no womo ena eso ya sna de kasebo no ebrem Sompa obi bus nyame ya domo a efiada kaneshi market ye ba na ye de ye programs ahodro no nyina abrem live efri edwano emu time heba meshan so eye 3D eduro kopebito ewo bia ye tunton no bia na fatu ya de ase onga eno ane ye de no aye nuane ahodro na yaji 3 point FDA4 age atum HPV vaccine empanye no edaso a ekoso enti wabaiwa no a wadi 9 to 14 years no fa ne kɔ apomdi atena ye bia no wonko wobi medimafo herbal center Dr. Time daso eno no yare wa biara da so a chetete wo no fa kopie mu ewo poku ase mayire na wonyi emfamfiri so just hot kenke eno ena sesi a ye die enti mu amoton dokono ewo krom ha no munkotu bi ewo wo mo akache domi ha yi a commercial bank ne chi ho eho ena behunu wo mo 21st clinic ena edi annual free widows treatment program na nyame adom 1st November ekoso ewo branches ahodo ni nyina mu ewo Ghana ha enti wo manfo enhye ne so ye dane ye ho ye ba ye beko amanone na ye de ensemu efiri honom so atoa kasebo no eso. Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so onimi se me de yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese me se aye fita sesrechi ahoma na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abedwa so abeboy midimafo pokwase maira Accra midimafo pokwase maira Accra midimafo herbal clinic aba Accra ani owontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sa Accra ne potem yedemo ani yedemo ampa de se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection and shut down Koye na a sakakra. To say what Peggy Mama what you bem connection what you are about the crow. Stroke so dear. What fan small. Just say I did the one who any dear Siano. Yari Bia Tatia. Ewa Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, go opposite government school no. And then Krahanso, Obepim. Ewo pokuase mayira kwano so. For doctor 0244-774-282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa.
ohia emwasron kubia ebemani ni ane opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwedie yin krato yaso sano boafo TV Emma Aketiapa. No kure Emma Aketiapa. Ya den samni ko wie ewo amanone. Enrada ena nsubransam bi etoye ewo Jamaica. Na etoye no edi nyambransam pa ewo ho. Na edin a wamode atoso no ye frɛ no Hurricane Melissa. We ye ensu a eto a na san kwatwetwe apomudie nyina beka ho na mframa die kire mframa jampantudu pa edi akire a etimi budan atubuo no eno bia na hurricane yi etumi sisi ama binumu di omde to so Hurricane Matthew ene Hurricane Teresa ni nyina bi ewo Hurricane Comfort nyina ya na ebi ewo ho na we ni omde ba ye eye Hurricane Melissa ya esi ye efiti enrada edi besi ene na wona kire se ansampo na sa emframa jampantudu yi eba bebo no na nipa be senso ena edikan ahwe onom nkwa wo mo kire se na emu miensa ewo Jamaica ho miensa nso ewo Haiti ena baako ewo Dominican Republic ya wo mutusu se sa Hurricane Melissa yi ne ho mframa no hyase no ano ena de baaye no wo kire se sesei wo baabia no wagina enra no na ye category 5 kire se wo kɔ papa wotimi ebubu abrosan etoso be se ensia ehwiegu fomo na no na prime minister ya wo Jamaica ye friend no say Andrew Holness wodi atudwa eno wa chese say de ni akoso no hwa abusian say wo join e wo Facebook no so a kowachi kaka na manfo hwa video no kakra wutimo say ampejan chance ni nyina de kɔ etu dan so eno na Andrew Holness kire say sadie we ya asie no ye friend no say biggest disaster pa atoranchem kase ena atu Jamaica man no na enomu ena Desmond Mackenzie ya ono eye Jamaica no wamu local government minister edi atu ja no wache say sadie ehase enu anwumre ena ba tuma besi nde sabredie afenu wa ba fam kakra wa bedu category 3 enso no kra no ensema kase bebre ena esi mansofo ekire say sadie we akoso no wonyante report bia say nipa bia wudie na enso hwe sene emframatimi kukuru dan ede kro no a definitely we betimi afre ne nkwa wo na die esie ewo Jamaica man no emu ene ensema hoduo bia eka ho abranti a wedi mfihia no aduokron aduanan enkron a wokosese akoda bi 13 years ewo Gomua Manford no ya eneye kase court no ahye se emfiedu won konkodam ni afoforo bi ena nwumre ye de besomo ewo Sompa 106.5 FM Accra so esan efa Sompa Kumase takwa de techiman sunya nkranza doma Mankesim Kingdom 106.1 wom so FB ye social media ahodo no sonso no ye streami live wo hono ba bia wo hye bia wutumi enya ensem ni bi na wutieye enwumre akenkanfo miensa Adwoa Asare enimidin mene Obrempong na kwaku